Rut. Rut ti baako. Na nna a atemmufoɔ no bu atɛn no mu no, ɛkɔm baa asase no so. Na ɔbarima bi a ofiri Betlehem a ɛwɔ Yuda kɔɔ sɛ ɔrekɔtena Moab asase so ayɛ hɔ hɔhoɔ. Ɔno ne ne yere ne ne mmabarima baanu. Ɔbarima no din de Elimelek, na ne yere din de Naomi. Na ne mmabarima baanu no din de Mahlon ne Kilion. Wɔyɛ Efratifo a wofiri Betlehem a ɛwɔ Yuda. Na woduruu Moab asase so, na wɔtenaa hɔ. Na Elimelek, Naomi kunu no wui, na ɛkaa ɔno ne ne mma baanu no. Na wɔwaree yerenom Moabfoɔ mu. Ɔbaako din de Orpa, na ɔbaako din de Rut. Na wɔtenaa hɔ bɛyɛ mfeɛ du. Na wɔn baanu no, Mahlon ne Kilion, nso wuwui, na ɛkaa ɔbaa no nko, ne mma baanu no ne ne kunu no akyi. Ɛnna ɔsɔreeɛ, ɔne n'asenom baanu no, sɛ ɔresane afiri Moab asase so aba, ɛfiri sɛ ɔtee no wɔ Moab asase so sɛ Awurade abɛhwɛ ne man na wama wɔn aduane. Na ofirii deɛ ɔwɔ hɔ, na n'asenom baanu no ka ne ho. Na wosii kwan so sɛ wɔresane aba Yuda asase so. Na Naomi ka kyerɛɛ n'asenom baanu no sɛ, Monsane nkɔ mo nanom fie. Awurade ne mo nni no yie, sɛdeɛ mo ne awufoɔ no ne me adi no yi. Awurade ma monnya atenayɛ mo kununom fie. Na ɔfee wɔn ano, na wɔmaa wɔn nne so sui, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Dabi, yɛne wo bɛsane akɔ wo manfoɔ nkyɛn. Na Naomi kaa sɛ, Me mma, monsan. Adɛn na mo ne me bɛkorɔ? Mmabarima da so wɔ me yam na wɔabɛyɛ mo kununom. Me mma, monsan nkɔ. Na manyini dodo sɛ menya kunu. Sɛ mese mewɔ anidasoɔ na menya kunu anadwo yi na mewo mmabarima mpo a, mobɛtwɛn wɔn akosi sɛ wobenyini anaa? Mobɛtena ha a morenware anaa? Dabi, me mma. Na me na awie me bɔne sene mo, ɛfiri sɛ Awurade nsa afiri adi ne me adi no bɔne. Na wɔmaa wɔn nne so suu bio. Na Orpa fee n'ase ano, na Rut deɛ, ɔbataa ne ho, na ɔkaa sɛ, Hwɛ, wo kura sane kɔ ne manfoɔ ne n'anyame nkyɛn. Sane di wo kura akyi. Na Rut kaa sɛ, Ɛnhyɛ me sɛ menya wo hɔ na mennyaa w'akyiridie nsan nkɔ. Na deɛ wokorɔ na mɛkorɔ, na deɛ wosoɛ na mɛsoɛ. Wo man bɛyɛ me man, na wo Nyankopɔn ayɛ me Nyankopɔn. Deɛ wobɛwuo na mɛwuo, na ɛhɔ ara na wɔbɛsie me. Awurade nyɛ me yei, ne ebi nka ho, sɛ gye owuo na ɛbɛtete me ne wo ntam. Na ohunuu sɛ wawe ataa so sɛ ɔne no bɛkorɔ no, ɔne no gyaee kasa. Na wɔn baanu no nante beduruu Betlehem. Na woduruu Betlehem no, wɔn nti kuro no nyinaa bɔɔ twi, na wɔkaa sɛ, Naomi nie! Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Momfrɛ me Naomi, aseɛ ne deɛ wadom no. Na momfrɛ me Mara, aseɛ ne nwononwono. Ɛfiri sɛ, Tweaduampɔn ne madi no nwononwono so sɛ, mekɔɔ no mma, na Awurade de me hunu na aba. Adɛn na mofrɛ me Naomi? Na Awurade abua me atɛn, na Tweaduampɔn ne me adi ne bɔne. Sɛ Naomi ne n'ase Moabni Rut sane firii Moab asase so baeɛ nie. Na woduruu Betlehem no, na wɔafiri atokoɔ twa ase.